Yama ahwefo nyina akwa abasron kokra e de ba eye Ohinta Akyire Chatroom hanom enne eye fie da se ne wonim no onyankopon wahunu ye mobbo wapagya ye ti afri ye nnamu esan se wiase ye ne de enti no ye tumfo onyankopon a ne ono awurade pe no ye na enne wahunu ye mobbo na odin yen ebe hie mu wo Ohinta Akyire dwumadie so Chatroom hanom na seye nso se edi na seda edi manunti awie yedi aseda piesie aseda renko ampem ene yedi ma wonyankopon esan so no nkuto no fata o se oye awurade na ne din eno no eno nti no awie yebo emu asema wonyankopon se wado yen na wahunu ye mobo ene den so na me san fa kwanye so ama wakwa abasoro kokra e de aba Ohinta Akyire Chatroom ha ene mi show yi Enstroma plus 4 and I'm dedicated ama wo Enstroma plus eye kwese de ye be ye the grand finale ewo eye fantasy dome ewo labadi enunti no trade fair ho no enunti no bo modern say wo do ho ba jim emofra no o wo moto nwom amani die du kwese da se ne mani age enti kwese de ye be ya enwumre no numo person ba TV no so bi na kwhwe nkoda na by 5 na watena ase no so 7 o'clock 7 p.m. Kenya wo eye Adom TV so na emofrey abe entertaining yen na ahwemu so ayi the winner omo nyina ya winners there but agrobi etise na ye bi huridi kan de bi so adi akire eno nti Enstroma plus grand finale no ya de bremo eye kwesi de ya edi enim eye wo chinechi ya enti me nyi wo ho emfa emfim and so yan nua ba Harriet makeup the back coffee the birthday and the sound so ye Sammy yan ba Sammy or what sound or no so the birthday ti the ye can say Nyankopon hira Sammy no man na hoden o man ehunumu o man honhom eye abotoye mo honhom na de bia wo ye bia no ensi ne yie no fa ni onyam hye ne ma eye obo ade Nyankopon and then so you create Akyire Adom so the birthday. So no so you wish a happy birthday. Me mo akwa baby. Na wie menya eye me nua be ma Dr. Buama. Ai doc. Me ma akwa ba. Ya na mame. Na adwuma mu tisen. Yankopon adom adwuma. Aresa dom na tisen. Ye kese. Yankopon ye adwuma kese pa wo Sankofa Herbal Research Center ho. Yankopon guso ye adwuma. Da Yesu ase. Ye adwuma ya afo ho to mo. Nti ya da otumfo Yankopon ase. Da radi ase. Da Yankopon ase papa. Da radi ase. Na ayi ye kan say. Da no ayi maami de o ye ne den de no o se. Opeso obeche wade na. Mami frame afede na me kokora yira me. Ami akua wo hu de wonye. Otimi bai. Obaye. Na wo hu de wonye, o se fisi ye wo no ni adanse da. Nti se wo mini o se wonye de yo. Nti obaye no se won fa ne ho to fo. Ka che nse we na. Agina free ne yare yemu. Yare yemu. We ne de Nyankopon otimi ye. Anokre. Ah nyame asem ye nokre. Enum asem bia ye nokre. Ene ka che nse se wa be hu awie dia me so me wo ha. Nti ene maame. Maame obedi adanse. Adanse no me nu maame akua so. Yo, ya da se wa be awie. Ena ya maame, mama Ishra prophetess Jules Ishra Wallace. Oha. Ya maame ene no ho aye feche wo so no. Mama, me ma wakwa aba. Na what to say? My Ishra bebre. With sister I dey enye easy. Hey, ma mo ye din o. Aka che se misuan. Oh, there be suan we dey mempe. Ensuan we dey mo ye den dodo, ye no brebro. Ye no brebro, ma me bomi ndi wachi kakra. Anya sa na we akoye suatara. Ya adum kese bi. Oh, za. Adum kan e bi na so ye so. No kre, wo efe dudu. Amishra. Amen. That is who so Radi Adom. That Yesu asira. Yo. Then ye ni say ye wie no. Na ye twa won ketewa bi. Na ye ba pe na yasem da pon so no. Ye be kwa akohwe ehun video no. Na akoye se enuanom se wantwi eba nuanom ntem a ekwan be na fa so solve. Ena wantwi be nuanom ntem a etimi etre ko enuanom no wo maso ana
na wantwi ne ba wo nua pa wo maame ba papa ba na montam abaye bibi kakra enya effect negative effect bi ewo abusua no ne anuanom na aka no so ana eno nende me pese ye hwe because eye boache ene ni nua preku sesei ase wotan bi abeda wontam nti yetwe ho ne aba ye hwe video no wia ye be hye yenkomo twetwe na se onua ba maame ekua mo maame obusua ni mo ade nyina gengema yetwe ho ne aba sia Sumba fwa winter dwechre abua tente bua kunjanta chintana Adafo momia fa seda ma Prem to bre no emi producer director Pamela yeda se ewie Nyankopon enhira wo se uchinchimu fidie no ede mayen nyame hira no adwuma pa wo ye na baby ayedui ese ene nkomo no hihye so yima wo ha oni oso no ba ko ye kakra na yakọ so ho kakra but yefa man started onu aye obatan mama when we dey hwe ne sese enuanom ntam ye mehwe se saa wantwi ne banuanom ntam a edien ene kofa de ba ana nneoma ekofa wantwi kura banuanom ntam ansa na yakonneoma ekofa ba no mate Mameko Erade nhyira. Amen. Na omuso omuhwe ye ehwe Adom TV Erade nhyira wo. Ene pem trobe so Erade nhyira na adwuma pa oye. Na tire se nkofo bi o Bible mu a omiye nuanom asa wontwi esi won temu a anteda. Anteda. Ye wo obi a yefre no Iso. Ono be ye Edomites. They be say friend Jacob ono so be Israel. So what kind Numbers chapter 20 a. Sa bra Israel for Erade yi won fi Egypt a. Odo mo kono omo dru Iso. Edomites omo asase so no. Omo kai wo say mo kai say ye papa ode ye busue bae no. Mo so mo papa ode babusue Israel bae no. Omo ye ntafo eda awudie baakum na mo papa kra no bra mo papa da awudie mu no kra mpo no awotwa mu no na mo papa Jacob okuta ya papa Iso kwa ne nanti wanja no ye firi mu ade beto asase so ma osanso ginipe ni ye de efiri ni nsem esanso gini hira efiri ni nsem nti wanuanu ndi wo Bible mu ontamu anwoda bra Jacob kra fini wo fa Laban ho a okohie ni nua Iso no ehu ni ahopopo nto che nneom mpo esuna Jacob de Erade ehia no hunhum nhira ba Iso de na Erade ehia no honam afam nhira se why ba tantifie wo se ne ekofa ba tantifie aya ntotua no binum efia ya ba tan awofo no birim fi se wo ye eja ana wo ye oba ye wo be wa wo be miensa na nan ye wo akola bia ne hyebro de baaye ne ye wo nipa bia so ne kra ye dia eda ne nsam okra bi de ye dia ye gold okra bi ye dia ye diamond okra bi ye dia ye dollar okra bi ye dia ye cedi mpo cedi ko ye coin sa na okra bi atenti emma mu kura no Erade betumi ehiro bi ketwa no kura sene panin sa wo ye ena ana wo ye ja na mo anhwe yie na se wadwenye o se ketwa na Erade atu ne nsem no wo be ka ne a it's like wo peja no ketwa na sempanifo no wo ma mpanifo na nim akofo mu a debi che na ache na mbu ye wonum dwonkukura ade so be ye den ebeti wotimase na ade nsan so a ye mbo Nyankopon so bo ebi be kakra na ketwa no kura Erade ehira no kura no so no na ebi a no so de na aye den abafom nti wo sum bode a na wasum kwadu te du be bi a ya matan na ehwo ye ho kofi ketwa de o ya ade o na akosipeni de ma watu agu nti abansa boza peninu so ye den edi yaw ena ma nne ne mafo abu obi apreso obeje sakawa obi apreso obeye okot obi apreso obeje ska no so nanima bebi ewo ne ma me fie anan papa fie ni na so ye bone Yesu ba awofo no yenhwe nneoma bi atiti sei no so eyiye se ne ma aka no yan ye di efo bebre
se obewo mofra no na afi no obeka nsem bi e memba baako ade susu se wono de wo chen baako no but in apreku ene eye boache ade aye hwe no ne fareba ne de yehu se apreku boache na ne maame se woni ade ena apreku afo so no ho a afa kwati kwan bebre so ena odi di ade but se ekoba ne saa ye mehwe se ne anuanom na bi na boache ka che ne be se papa ne nuano anwe no ho ano so nyina dwe infinity no no etimi de abusua mu nchichemu no eba akosi sei amekuya meda wase na mena ahwefo nso ase saa otan a enam saa kwan we pese me nkuminya kwan so ba nuanom ntem no se ye ka kire ye ma ye ka se obi ni nua ti ado anwoma so pa libre etimi ko awonto atoaso ba akom yenu miensa ne nan obroni ka ne se fourth generation esan se we ya boache ka kire ne ba no se menua no oye menua de ne nso so no me ne nka nti wono so pese ne ba no emfa ne nye papa nti sa etwa na abeda ho no ebetimi ato ada ho akọ generation we beba besin akọ de beba biem no na abusuan we ni abusuan we nka so no mo ye ba ye funu ba ko mu ade mesre se manso bi ba ekoba saa yen te se me na me ne menua eya aka na se enya asem a me ba nka saa manso no iti mofra no de mo ye nka nkyere mo ze na me papa we me ne ya aka nti nko ne fie ana asu na kokko ni kra na asu breku kra iti se mame akua ene Dr. Boama enya awa nkyere se Dr. Boama ba ne mame akua ba ntimi ntu anamo so what you say but we say yen ebibifo no ne yen afamu ha no ene efie binom anipa ne bi efifiri mu no ono obi kura na onye obusuani o enso dadanfo ne okeke enso me ne ma enya asem a no age afa because me ne ma enka senti o ye me adanfo nti ohuma na se o twetwe no hu bi ni ade eno kwasem ba enti no ye ha ne de sa ne suba ne bi ya boye but enuanom no mu ne de ye pe kwan ye na de be solve sa de ne se ne ye waso no beti mame akua kwan ye be fa so de asi ano ama ye nya asem no etisa ne de ne agobre nyina ne se ye tan asem ye ntan nipa enti se mame akua ne menka ene anase obi ne wo nka eno nkyere se obi foforo a wone no nam no entimi no ma ya adamfo ye nhye sa de no nso ti se bia mame sofo ene mame akua me de yesusu sem montamongo na se me ne mame kodi nkomo a na mame akua se me ne mame sofo nam nko ade mame nchen na je se wo akoka me ho asem na se mo mpeme me tamfo na one na akobom o se o ka kire ne ba no kura na aye ne na una one unu yanka me ye papa me ye bade me papa e ware na me ekobia wo se mame nko se me papa tamfo nya me tamfo me nua tamfo nya me tamfo se ye te sa nsem ya se a manso nkoye kese na emom se wo ma o tamfo koye wo ba tamfo pe na wo kire se a wonto atoaso ko se wiase awieye no manso no beda ho saa na se wo de man obi ye wade na wo mfa nche no na wo mpese wo ba de be che de a na kire se nyankopon asem o ka asem mfa momfom so wonche che no wo mpese eye adwuma efi se wo mponu a wo mfa nua ne bone ya nche no wo pese wo ba afe no wo ba kra nso betwe saa manso ne bi na da ben ne de bone beche da ben ne de beche se wo ntimi amfa nche a nka enim se wo de wu kwa na nka furum wu na nka mframa yifu asa na wo de wu be wu akompo no wo se wo ba emetwe saa manso ne bi wo de asema nka mebi sa mama na wo de abewura manum se ye wo fie bi na ebusua bi wo ho a manso ebeda wo anuanom entamu nti no maame na wu sebe papa na wu ko enso enne emma no egusuada etwe manso mema waka eno ho asam kakra badansa na bebe no so no mepese ehwe ekwan aboache efa so ne ba na kasa aye ka che ne play say onyi na adwin fini papa no so onyi ne fini tirimu na che se ne Dr. Boama eka no ya de a sakwala no anye smart no so ko fifiri otan bia na che se free we ba so na ekọ we so na ekọ we so e de na oni betu yemfo mama ne me de betu ye hofo ne sei ne a boache e ka kire ne ba no ekwan be na ka ese oka no odua ba bone odua ba bone odua otan na sa odua ba odua manso na manso na otan fi
na otan mu na ewudi afi eduaba boni na odua no yenya ne saa ode yawo no na ode kasa kire ne ma na se menimi nua wakasa kasa metumi afa kwan bi so a kire me mba se ni na mu no na ebi mfiri se Ghana ye Kristo dia me ebi mfiri se du kosia da ye kwa asori dem ni ye doso ye ma Kristo emrem ye ma Kristo emrem nti yemfa na yemfa nche oju bafo entunia edi duaba bone no ubegu sunsuo na mum tunufo de asomdua beba se bia na Africa na nkasa abosomsom ya bayiguro nti oso ma obaso ni da ho ebi se je ni mo wantimi wa otete wontema abosomsom Leviticus chapter 19 verse 10 abosomsom ya bayiguro enu nti no wa ma wani anaho a wa wunua adwene bone enti no obetumi afa wo ba kra afa kwan bone so enti afutu wo be ma wo ba ne se menue bibi kakra ba yentem nti sa ofra wasoma wo ana so oche wo chiri kwan se hia me ha aya ma woni ye den enda na aya ka kire me na mom enko to details na edu bebi so details no so eba edu bebi so se ka ye ka no kura ekoso wo enuanu mu ntem no mom ma foni ntem no atiase na mom ye mfa yawo ana tan enka ho mane so nkoye boachi bidin wow ma ye da sepa ese e ma mofra ni hu yes but ma ye mfa wo tan yeah ene yawudie sa pia nkwala no ma wo no mo so bibi boni sho ma dwene mu entia ni nuanom ne mba afise bebi ni kura no ebo se nipa na wo tan na no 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 mba kura be ebedi yie na wo ma no a wo de adwene boni sho ma dwene mu no mu da fom na abrabo mu so we so we mu na we so we mu yo mama is prophetess ye da papa na asem we hu hia me pa nti na nde we share the whole week ni twetwe eno no free mu no se eyade edi nipa ebusua bi nya nti na ese etimi Holy Spirit say fe no ko topics na the Holy Spirit na yima mi o fe no ko eno na edi enkrofo nya nti ne kasa fa ho na ensa wo bi yade awie yetwe ho na se ba ekwa wi abehwe enioma ayeye a ebetimi sempo woni wonua ntam wantwi bi abeda ho a ekwan be fa so na yetimi ama kwan no mu ada ho se ne nti ase ne wodo na nanka wo ntam no ebesan aba na me madam wo Facebook no Facebook family no momra na yeni nkomo Desmond Jewu ose ochiaye enwumre na Macbarak nso onso say apreku oye ohene kromfo ankasa ohene owiawi ankrofo odwan omyekọ wiawi ankrofo odwan ne bread man de kwale apreku dono so obehu nyamai na Lady Smart kuma ose mama kra you looking beautiful Lady Smart all the way to Philadelphia and buy that's papa and Rohina Zakaria also say ochiaye wie ani obia ye wo dem ha ye adwumochia wo bia ntraina nyame nhira mo aka ni nyina adwa mo ne wan no mo ne comfortasi edua no mo ene abena J mo Elizabeth Ferguson mo nyina mo mbra TFP ne o mo keka ho nyina mo mbra na ye di nkomonti ye twie ho ketwa bi na ya ba ye bape ye betoa Ohinta Akyire Chatroom ha no dwumadie do so Sumba fwa Ohinta Akyire abua tente bua kunjanta chintana adafo ye mamu nyina akwa babio na ye twa ho ya na Prisi Asare say on the onsusu se de boache ka kire ne ba no amoani ma na ye bone esanse ni nua eye apreku ni tirimu ewo sum enti no mama bebi sase ewo de obi de beyew wonua bi de beyew ena ye nka adamfo ye ka wonua abusua wonua wo ye moja wonua a wo di ubone ede enuma sa nko na obetimi de ayewa ebekodo apreku de nyina ye hu so e wicked ampa na yakasa ya sitire mu so no ede na obi betimi de ayewa obetimi afa ne se we die lai me fan chewo da enua no mo mutimi di wo ho awu
obi de ni nua timi de asem a wonye tare no obi ni ni nua otimi ne bontisofo kabo mu gi na japade efiri ne nsem ade a bontiso ni timi de ye no nua timi ye na ema etra so tisi ye ka de a anwe ya beka kire nkirima no ama waka se men no no uye nsu amenum bi da me ma me banso nom bi da nanso so de ntia na me ka se ensese nka bo acheka kire ne ba no se saa manso no onkotwe bi ana se ono so mfa bi hye ditirimu no ka de o ka kire wo ba wonye mfom so ba kwan na so de be fa se na ma kan ye no on kan kire no ne mo on time no se ono so yensu ama onum bi se de ono so ne wo manso ne ba so ne wo manso da bi na emom ka na o ka kire no de ye isan se maami akuya anuanom bi ne ma wo mo ye no etan anuanom di wo mu nuawu wohwe enua sa oje obi agya pade a wodi na wu mesa preku wi akrofo nwane wo mponche ena ode kwa ware ena wanya aibo no bo asi akon so de anim kuntan na wo wi akọ mo wi azi ai we anase Ghana ha na me de minim se wotwa ni particular obi obi ama ota wachi oh yes boni bi awudi no benya boafo enti obi timi de asem to obi so ne na koto afiase na se nyame ye na adom ne ekoyi ni fra afiase a mobomobo ne yi ni fi afiase na ne mfie na ye de man no so a na wo pese won san fa won tare ne ho nye na de nyina da bi na da bi ya na me ka se nyankopon se ye mfa nche nyame somo den so obi ka jo se nyame somo mra na je se won som ne yie obi a osom nyame yie bi anim se nyame somo den obi a odi obone o se do no ne mo ahu ai se obehwe ho yie nso de nyame nka se me hwe ho yie enti no se mo mama ni tete se aboa owo enti mesre se enuanom a edi embone no nyankopon de ninti ye de asembeche ne mo ye nyim firi ye tirimu se ye de firi ye tirimu kura sanse ye de besua de ye de ahye nkwantanso enti sane boache ka kire ne ba no ne ba ni ntie na sopam ontwe manso ne bi ne mo mo fa hye nkwantanso no ohu se papa no nam sumu enti ohia no a one ne benanti nimdie ne nyansam na wankokum no ana wankoto na duro ana wankose no wankokum no wankoto na duro no wankose no anse na mekoma ho no Monica Owusu ono so hwe ye wie pa no se menka nkire mu nyina asem ho ayefe ankasa wie na de ode tato bi no se opesto emu ye hu se apreku de wo chiri no kura wotan apreku opesto be hu apreku kura and also a wiki dodo ena eye amma ose am ya boache wa ono so say boache de na different na on the osusu say o ka kire ne ba no ewo kwan pa bi so say on hwe na nana mo tutuo ne papa no o ye wicked brother na wankoto eye the fidiem ena nana afia so say mami imo ho aye fe ye das na afia ye das pa o say Abuachi shouldn't have told his daughter not to talk to his uncle, but Apreku is very wicked. Someone we so the other ban o say this say uncle ka kire ne ba no say ma one ne papa no enkasa but ne papa no so na ya Apreku no ye wicked onye enti na che say won say adwene de edifa bad man ye mehwe eye sesi abrabo ya Apreku wo mu wonum say ono na wa me ache agiakwa agiakwa ko hye prison esan say girl no pe no agiakwa girl no ono Apreku ni pe no ti no wa pe kwan bi so afa ama se ne sabe ka oba no friend say bi ne wa ama me ne kura ye twa ye no e ohene na na arrange ye ma ne guy ne ba ko twa ma me ne enom de share agiakwa se no mo gina so na koto prison no o hye ho na ohene na nya kwan aware ne girl no na mame ka wo san so eye den ewia nkrofo dwan gaga shos fe mame kan sembi me ti o mama ye time ho ho ifie bia isu ifie bia areho ifie bia nkrofo ko prison eye ye nananom ne omo ye o ye time we no ye nananom ne omo isem bone a obi ko di dansivia eti obi ebusua nti obi the prison a onye bone onye hwe betenem dansiwie bia ne nana kodi ye no ne nana kodi ye no obi koji ono nada fukunu o je so kata nani se menyanko brabo anhye se menyanko brabo
why say obi a wo ye penensi me na wo siesi aware mu asem me ku ha me na beka masema kire se ma ku gengesho me nua no ana madam fe no na me ku ni doctor ha me a me se ma me ku wo hwa de doctor ye wo ni doctor nkasa na sana sa komo na me ni wudi no ebi kwan ma wo ni doctor so ye den because kan ya ene pano otwa no ene doctor se me kura my day ma wa ma me akua ma pam ma menhira ye time we ekoso asotwe koso ehia pass e be dwana to Yesu na ye serwade se ongie em se Psalm 39 verse 8 erwade ngie mfi ye bonimu ongie me ye na no ye nti gagantious no kwasam ne se ne ye bibi omu yehwe ne yie na fantefo wo bebi omubu o se atwetwe sekanma atwetwe sekanma atwetwe da wunchirima edi ja ho na akọ atwetwe sekanma atwetwe da wunchirima ade bi a ye ne kasa bi areka de ye buhie panyin na buhie na ahya wonsa e ma asomdwe ba ka wonma de eye buhie hema de eye ohin se ma ohin na wo hin na ezin e ma asomdwe ba omani ma asomdwe be de woma wa aworo echi na asomdwe de woma wa abrabo echi na se ebeye sofo bon na asankom se bon na atoto abuhie ntem a wala sufie botutu de boa wocho onye ye wosene so onye ye woti ebu de abrabo arebon wabusuafo ana womba wompanam wapa bola wapa nyama no wunyi mfaso nti se ne erehye ne Ohinta diechia na ye pede ye katso waye de kasa bi ereka wo bagwom kasa bi obi erenyi ho na ereka oye kasa papa ye bia lele ye wosumadze erudua kasa biara ereka ede kira womba so ye dua papa so a obodua waso botwebi waso bezibi oye dua bono so a obafifire wo na ho emmo oye dua bono otare wo na ho pie hey mama ishira prophetess asem ni nyina na waka no o yesi say yesi otu adubone a ebi kan wana so ati ase enu nti no ade bi a ye ende no ye hunu se dachi so so ebeba no anye papa ebeye bone enu nti no mema me ne me papa me nua bema won de won numbers na to dwa no de wafutuo a etwato no e de aba na ansa na no Rahina Zakaria o say apreku ye too much trouble and wahala apreku ho asem kwa no nam so de anye o yo and appreciate Saren so say well done Dr. Boama. I'm sure Amonima is sensible. Into Amonima beye de etene. And I Joyce Ankran so chia yen yina ewie. Monica Usu or say God bless you prophetess. It is true pa it has happened in our house. Or see the fear wo no ebiesi e hono. And Blisco the blessed. As my maker you and your team you look very beautiful pa enede. Emma hairstyle no awo. And ebi abeso Adom o ma hairstyle na ma Adom for a footwo out the be masem panuan mu bi tesa e wo busua bi mu a tia wa mu na e fa number no so e ka homa me na dog so fa ne de bra na intimi so. What kind Job chapter 9 verse 24 enam se wiase e hye Satan sentino se wonua bi ye obibi eyi miracle fanti okoma mara mabusua mfantefo fanti nye ska waso akaji skedu santini nya ade ya yeso de opa de akokotoko no ye mo na bro mraso de boro fanti mraso de gombuaman mraso de konfirma ye keka ye gobom na ye masomdwe na kuyemizi oba wonua beto ode bibi ba fie na de wonya tufom no ye sika papa na wotewa mentutu no wontofi mengu na yimase na de bi akasran yesre asomdwe ye zema Ghana afi mafutu a ode wie yan de Eradi Yaduma 31st March, 1st April, 2nd April, ye Bible Kese 2023, the first Bible Kese, Goshen Land, the first Baptist prayer camp. A brother matching 4:30 to 5:30. Sham Africa Sidu, Adom TV Africa Sidu. Me mama ni 0244 570378 0244 570378. Ye was sunsumunku
good soap enye bi obobo yo I mean so masem tietia ne say boache yeten asem yentan nipa nti se yenua be ma boache esa kira free na kwambone ho a ye bedo no ye ne nyina atena boache so krofo obo na baso ai amo che say yes obe caution ne ba no yes yes obe tu ne fo o ka kire no manso no de o ka kire no na nyemfom so but o kan so hu na mo o kan nti on so ntan no na enye nti na me se yetan asem okay yentan nipa nti se ne ye bone ne de ye mpe ne mom se nipa no sakra free na kwambone ho a ye bedo no de na ye nua na ye abusua Sankofa Herbal Research and Spiritual Center Dr. Boa mami number no 0243 510062 0243 510062 yesi eyese wodi aduane be ye waduro sine se wodi aduro be ye waduane that's it yo adofo am say eha ene yade adwumade en be se na mom ochina memene ne na awotwe me kosra eye Pantang Hospital for Mami Akyire Foundation me kosra wo no ntimi hia boafo ensio emo gari anwa esichire cancer medication paracetamol ne ade bibia bekoma koma se fa beja me wo ha na me fanka ne aboafo de ba no ne yade akohwe ye nuanom a won wo Pantang Hospital no ebeye ni so ma Awurade wo de ba so Onyankopon be hira eni ti Saturday we anopa Mami Akyire Foundation me call eye Pantang na makosra wonum me call ho na ache nti mo mabua me na mintimi enkoye sa adwuma we enhye Awurade ani unyam Raina Zakaria o se sene buache etu ne ba na fo na ye nti se wonua bi nunua bi ye bibi na se abofra ni nim atu no fo che ne kwan no na emom enua wotan ene ebufuo ene akoma periperi ewa abofra ni mo nyesa ye mpanifo na bia ye bekọ no na emofra no na achechire po eda wontama wosane a enye eni nti yesre wonua ye obibi a fa che no obetimi pa che no na wo de che no so a onu Nyankopon na owo so na onim ne ye na ye mane ma no beye won so de e de ama wate o se ehu ye koye koneko a onu Awurade onko bi ma yen nti we na edi bejam so bia ye obibi na ye o ya pa ma de number tudwa doc de number tudwa betimi afre na wo no mo ene hu adi enkomo we say o pese wo beboa Mami Akyire Foundation obra ye ko eye Pantang Hospital ya me number no 0242 90 1884 0242 90 1884 na enhwe awaresem ochine wia 3:30 3:30 awia na ochina awaresem yes love at first sight wujidi then amafo mo oji love at first sight di Mami Akyire be me yin ne o na be u share obi na o se ne ya me do wanye no kure na ma o do love at first sight gidi so me jinzi o so njindi eni achina nyame ya ma yenhwe eye awaresem awia ne yentie de adofo no so edebeba Emmanuel Ima Saponis ono gina fidie na echi ni na ono oboa me beki me personal assistant nso e wo ha no mo e na asofo ma ne sofo ba ko wo ha entwi sofo entwi wo ha e na PRO so e wo ha omo nyina bebo machi dom se ne edi dwumadie e bebrem MCR for sound for set for light for mo nyina me mamuammo mo have a lovely weekend prem to bre my producer director papa ababa wa osono o shechiro no chichimu fidie ni sa no cancel Prentice nyame enhira wate have a lovely weekend nyame ya domo a kwase da we se nyam de sha ase no Sroma Plus ya de bremo ewo Fantasy Dome trade fair hono mo a be time of free chi na wono mo enyi wo mini mo achede nyame de ama wo mu fa na grand finale ne de bremo chese we no mo mabakwa bia didi first ne de ne akom nyina bom enti na ye plus no bra na be support mo free o pese oba ebe ye audience be ka audience ne ho a enwumre no no mu kei na wadu Fantasy Dome e wo trade fair na enwumre no nso pepepe enso na ye the TV no so live enti me pa mo show o me yankobo mo free chiri dom Sroma Plus ane o se ye hyiren
na onyuntoni kase te se kamido ono ene ne anyumtofo ahohoro afofrofo na wo ba be grace occasion no into grand finale kwasie da de me pon asori ya na chese me nkofie kura nkosesa me ho me de ma asori atade na me de ko fantasy dome ho no into nso betime ene sa akramo nyame ya adoma da se ne wo de chen ya ye be san ye have a lovely, blessed and a very faithful and fruitful weekend. See ya. Bye. Isumba fwa winter dwe chire abua tente bua kunja ntachintana